Na ban say bra ohwe nkwala yi no mfele ni ntu nyame anim na wo momodin na won rescue nkwala we nyina mfre Lebanon ha because the ekoso no eni enyan ye papa Kennedy Japan sa video ye be ba Oman FM na wo so hwe o mane wo mo ye papa ye srew mi gina wanim di nyame anim srew minim se wo de wonya hu video ya wo be ye amena broso na na do dankwa kufu ado wo ma na ebu ha no Auntie Rebecca Auntie Rebecca ye ma me no yesra wo ma ne ntu ukunu Dr. Baumia ono yire Samira mesremo mo mamode na mo hwe video yi me na me kasa ye frɛ me Mattison wo ba Lebanon ha beto me e ma me kan nsɛm kyerɛ wo sɛ enkwala no bi wo mo o ma ye stranded e bra ye hia wo hotel no me kan ni nyina de kyerɛ wo sɛ enkwala no na abo mo wano no ye mpɛsɛ ye di fun ebe free haba Dr. Baumia hwe ba bia nkwala yi da Dr. Baumia hwe ba bia wo mo da eye Mr. Millet wono no obi Spintex Road wono no abi da we e di ama nkwala yi ama Paloma ene Lebanese community wo ma koto fo e di abegu fom ha se nkwala no enna so hwe ba bia wo mo da mi oba nkwala be se more than 100 ene gu sa da we sa bi gebra nkwala be 100 ene gu ha so mo aya homete areho enti mesremo a Ghana ban se munya sa video maami na ye duane e de ma emaya ne nyina me yire no e friend Vivian ono na ye duane e de ma nkwala e wo ha se nyina wo mu nyina hye nase wo mu bedi di anopo wo mu benum wo mu be bibia Lebanese community e de adwuma na hye nsa se ono no wonhwe no onye nti anopai wo mu bedi di o wo mu be ye den yo e hye nsa enkwala no bia ye adwuma afi ba ko ne e kire ntia wo mu ka wo mu passport udwane a because atete no doso nti nkwala no dwane so on won't mean je fie no mu we ya me ne mo kan enkwala aka mu a ye nyanya wo mu no wo mu bro ifa se enkwala e wo krum ha se ne ye bro be se obi kan be 9000 kra e bi e dika akofie e bi nso ye hu ba bi e bi hihye na connection for no am free Ghana de wo mu ba no wo mu ne nkrofo a se ye bremu wo mu because obi tini ba bi no oye na adwuma ne yakofa no ne ye de number so ma me people from ebia ba bia wote no adwuma we wonye ebida ebro yabu bia ma hu no a hu se yabu nipa no ogina okra wontimi nyina ho na yesrem ade we ya me yei eye manibre sempa na me ka no ntimi srem momodin ye papa Kennedy Japan yemfa politics yemfa NDC yemfa MPP yemfa CPC asede yemfa bibia nka ho obi a wo mo bia no aha ye we ye wa ibefo wom ye wa dagatifo wom ye wa dagoma bo Ghana tribe ni na bebre na ye yi ya share control mu de bra wani